Yere we say e ma kwa ba enen so e da foforo atwede amponyankopɔ de adom ye ya sa no wa hia bia wo bia wo bia no mesrew subscribe to this channel Nakoah Elisha TV Nakoah Elisha TV o subscribe ya no wa like video no na afi wo comment bia de beto ase bi o de to ase na ye no adi nkomo e wo ho na emo mesrew ha se onya atro bibi to ase wi a share ma foforo so nya bi hwe na enei enseba hodo a de bro na ya de e beboa yi nyina nti wonko an hye dem na nhwe timisira wa ma afoforo so kwan na omutumi hwe bi wona wonsa aka video nti share ma afoforo enso entimi hunu na ye nyina ye moa asempa katre no entimi entre ma nyankopɔ adwuma na entimi enye fa midin edi kofi poku na mene nyame difo a awie bre nyankopɔ ama ne saso kese wo do so de sunsum de agare no oye sunsun sori ni na sunsum a atiesi ne so ne ya sunsum a ano ohye pa na nekura de o ma wonka asem enkyere no o frɛ no ane nyankopɔ ayi ho ahinsasem e de akyere no na ono atwetwe ho kɔma asem bia ni wo so obɛka obeto afom na nyankopɔ de direction no ohye ono na de bible no kɔfo aba e kyere yanim no korɛ na ade bia wonti ase wo asetam bia no bible no kɔfo no be kyerɛ wo amu ahunu ɛyɛ no korɛ ɛnyɛ no korɛ nso a obɛka ɛho asem e de akyerɛ yɛde wase sɛ wo ne yɛn e de ahyia ennɛ na maame nkɔgya medifo nkyɛn ne yɛ wonsɛm bebre na ehun komo etwetwe na yensem ahodo amde abeda ye ne ewuro sunsumu na sunsumu nipa no wa biebie mu e de akyɛ na afei yetimi ate ye ho ase ma me ko papa nkyɛn na ye nhye ye nkomo twetwe na si the great agra Karaji prophet Nakoah Elisha nyame to meet ase ampa aba na ho ye de adom na so e nyame adom se nansen se ye ma ahwefo nya ne ntie se asafo no who first there war a joso. Yes. But assassin who some eba some wura na je na de ma. Wa so da kwa mu bugu kra ma e awro ho sem. But I name nyame adom wo ma baabi a wo de ya sori. No akase be pega structure na de esiso. Na minim adofo bi edika aboa. Ama edansie ni kakran ye no krepa asome na okacho nyankopon inhira obi biara na mefasa akwanya iso mechia Elisha manyina mesre osrum pagya ane animunyam eto nyame ma brabo so se afi 2022 Erade mfa serie enhye Elisha manyina anum amen yes amen ti omo a maboa ye no Erade inhira na obi susu wo kwan so opese oboa ya akwanya wo ho bebre because Bible so de owo ene o mabie na de wonnie de osida ene o mabi nti wo ye obi a wo hwe Elisha na wo pepa ne akomapa se wo moa so betumi de abo nyamedwuma akwanya eda ho ma wo na inhira bia so a Awurade wode ma wo no obefa Nakoah Elisha so na won say to me aka onu Awurade nsem inhira okay eti asem ne tintiniti a wanyina ne se ebinum ade omo esika eboa nyame na asore dan yepesi esi ade si kumase ase ne be ye benya nyame ma hia wo ohia dem na nyame so aye na gwanwade ne wo ho eti oso kakra bi a betumi de aboa ye bia no you are welcome also betumi de send number na egu kasa for ne so ye momo number o de send so nyame di phone sabeka na mpaebo ene odifo akyede ene engosra bi a wo so saka bia no so sabeka se ne afoforo bi enya bia na omudi adanse kese nyame hira so wa ayesa e de amaye papa ene ye wonsem bebre na ebusa ba before se bebusa odon yes papa de na onse kurami de mense kurami ye pomadua e ka pomadua difo bi akura pomadua unye difo a unkuta pomadua ye friend rod but ye sunsumu akade a difo bia no wo de kwa akon ida dayesum ana spiritual ade bi ebesi wo honhom fam bia ye okon a eye den no na wo ma rod yesu dikura na udidi akon e wo honhom fam ade two people was ade yes hey yes Nakoah yes into behu obi na oyedifo no kra rod a e kire ni difo ye said na Moses ekura poma wo de to wa dane wo no sa na pomadwie ekura me so esitia enti so obi wo ha de ma na ebi ma we na ade wura sunsum ne ni ba edi juma bebre Nakoah Elisha yes Rod ya dia o sorry na jude suom donko 1 o'clock dumienu na wo pagya kire ba bia wia epie free bar e won nsem a wo be kan wo de be commande okay no wasoma de wo pese wo soma okay yes okay enti eye pomadua okay ene de obse wa kire because se me hunu na ma musa wa ha obi wo na adwumba ye kesene ne se de na papa ekura mu ni ade de wa ma na ye clear de ma papa ye ngura sunsum na fe me musa nsem ahodo obi ankofo obi de abeda ye obi se
oso dae na otu fa wiem otu yenim se wiem airplane eko yes but they say nipa tuo de me nhye dem na age se bia nipa ne se be o wani fofra na wo bayifo ana obetuma tu se ya ne yete no do but oso dae na otu sinsen wiem a okro de ba de a enye sa na tie obi so dae na watu a eno nkyere so ye bayifo eno nti ne yese obi nimu a obi yede obi kire that is the reason tia o hwe Elisha na waso dae bi wonte wo ho ase a ohia wode hunufo se obekire wo dae no ase kire the etini obi so dae na watu se wonam wiem a David say me kra adwane sa anoma afiri ofidisumfo de ben efidie mu nti obi so dae na watu a it means say ahonhom bone na e pound ne kra na awurade ama na honhom ayeden etu nti awurade agye na firi na tamfo nsem okay ye make out here sa mom ne tie yes obi a obeso dae bi a otu na mu wiem bia no eye nyame na ma ne honhom yeden etu honhom fam no fiefo opew ye pamo nti e basa bo nsa wo kra honhom na yeden etu na nam wiem nyame asebe uso anadwo no ese onye bayifo Dabi oni ani fofo bia Dabi eh said David se me kra adwane sa no ma firi ofidisumfo fidiem no sa anadwo no sa awurade ama wantu so okode amfiri efem a atamfo benyawo na unfefo bi a omo ye difo cheche am ya tia se tu ada se bu wani fofo bi beyi bi wo difo kro be ka sa asem no difo kro be ka sa asem no oni ani on say ye wodifo na ye wodifo ohun ana obi ho no mo a ekro bi ho a won ko so da eso no ka kro mu asem be de wa ko kro mu da no ka kro mu asem ye make out ase ye ne ahonhom ne nam ye te ahonhom kasa ye te nwia nsuo ye te ahonhom bebre de ye te o mo kasa intimate wo no me kasa wo honhom fam me kasa wa aniso na minim de me kasa so nti obi so da ye se watu a enye bayi asem bet eye awurade na yi ne kra free yourself okay we there watch me ye dia my nti wow what this message ne by now dem say what you say ye pa nya bayi na wo ye ana ni foforo bi na wo nemum nyame na yi wo kra free for the soon for ensem ti o de wo ho an sa papa manya ba ko bi wo ha emprepi no ana sometimes your bible ye hunu say obi wo ha no ye bonyini yes wonwo ba nyankopon na ye ne sa yes apart from few stories the Bible ma yeti say obi ye bonina nyankopon na ye ne sa no ase bonina nkasa nyankopon na ni nheda nye ho but there na di bonini di beto nipa because when nkofo bebre oba ware be si na omo pe baba ko po yes omo nya bi aye nyame nhihye ye ana so say bibi ta eche da decide na kofi de etini obi hwa Elisha na oyoba na wonya wo a ebia ne firi ne maba wa brem na so odin bi a wo ye bre bi atwam okay ana wo twa so aba nsusanso boni because bible so ugu abapa utwa abapa na ugu ababoni a wo ye den utwa ababoni obi hwa Elisha ebi ebra wo si so ano ya ababa wa na openuro nom ebi so a obi ho anyinsan ba no wasai no nyinsan ba no wasai no so me nware ntime ngo me nwale ntime ngo ebedu so obewale be wie na fe na awo no so nye den emma ekoba nsa so na ahonhom boni so de omo ho ayeden agim ti ebasa wo sa nipa we awo sem ho be den ebe ye den ama wo ewi asenye bibia na ya abayi ye obi om so wakasa tie fi abrewa bi abrewa betimi ayi wa wo de obeton wa wo de nti wo do ba bia nu a obekwa obetumi ayeden anya ade ye frene ba wate asefo asase so obi ono so a osi so no openura ye tono pa otonuro Jamaica what you say? One day, my brother, Giasana, or Munina, what to run, said the bay on fight the being insane. They are preventing insane. Yes. It's a family plan is a many near ma is see a walk by. Say Yamiam Pata, a bedroom brother person will be one after I want him maybe. But I bay a was sorting. Family planning, I can say Tiana member. Bebre, a yachu yet. Eh, a yard yes. Adia hospital for so gather high man conforma preventing hospital send heaven. Oh, okay. Hospital heaven. David. Inti is a soft worker, a deep worker, our come was rasem, on carry as yasem. Inti hospital, we are siadi. They make out here. Okay. Into you be now you did now per heaven, tina was you, qua sorry, dear. Sad near money, ya candia, a your bone some you, Yamapa.
Je make what you see to be sure Elisha no why your family plan ya kai hu se beduru brebi ya be pesa nka afi obenye ye frumodie no na mmabiem anya adepa okay nti obi sure Elisha na awo ho asem na aye den ama wa wo frɛ Elisha ye be hwɛ akire na ba bia sa wo haw ni firi na susanso ni firi no ye de yi ato yi enye obia na wo ho kwan a waware yes na wodidi firi ne yere kwansem yes enye obia na te ne maame nkyɛn a ne maame bɛnoa ebia ma na yɛden edi yes enye nipa nyina nso de nim aduane ye a omo abɛyɛ omo aduane wo fie yes no omo adidie ezani ntini ye wo ba bi e fe ne choba ene wo kɔ a ukuta usika utɔ ya na wa cho chenzi ni ate agum na afi wa bedi ne kama saadie we ye very common organ ha choba de doso utimi wura ba bia didi wi a na wokɔ ba professional one ne restaurant ene wokɔ a de friend professional ene wokɔ a wo order aduane ne watase wa didi kama de choba the difference kakra wo yes ma mi musa choba ani na didie no uye hunhum nipa na mibusa asase mu yo obi si mi musa o nsusanso obi wa akira na Kofi ade ba ko ni bia ye frɛ ho sɛ choba ahohombɔne bebre edi omudwuma wɔ hɔ no na kwa Elisha yes bia ye frɛ ne choba ahohom bebre edi omudwuma wɔ hɔ no because ayo ankasa kra na wo kwa yedidi mu no ɛyɛ nsɛm bebre obi yɛ yarefo abedidi mu kɔ obi osresrade obi mani sika no wafa no akodidim wo so ye bank manager wo so kɔ ye the same ayo ana akɔfa ye den ekodidim mu to be some few minutes na fe obi no adwuma sɛm osika sɛm bibia ye basa because baabi a ye ndidie ni wa ye den wadidie ɛnyɛ sɛ bi aduane akɔdie na ye aduane bɔne beta ade na wadidi mu no nipa bi ananka ense sɛ wodidi wɔ saa ade no ɔna to nsa ye den adidi nti wiase no nye nipa bia mpo na wo sɛ ye ne omo ye den esre onse mpanifo sɛ ye sen hu srefo ana ye den esre no nti kofi wo ko ni akofa bodamfo betrom sɛ ni di a woni be di woni ni di beta yo ana wo ko ya wo fa to aduan di ye no bodam ni bia di ka be di wa yo no mu ko eso woni mu nti wo ko tena ho aye den wadi ɛna second obi hwɛ Elisha bia ye frɛ de choba ye nkɔ ho no mo nko fa dia ye de so wadi di awie no wafa henkia na say tawe wo ho de ona de apepa bi kwa de twina no kra chiwade enya adepa so wo ye bema na wo kɔ choba kodidi na sɛ nya wo chense na ade kɔ a chiwadidi yie na anya sa beto yare ama wo yefunu wo beto wo sɛ ya ama wa brabo because tawo na sensam choba no obi de pepa nim fifire obi de pepa ne nsa obi kura timi hem no dia obi edi awie na makoya ne ya no ahematum to odi asam ho no okɔ wo so ba ye wonim odidi wi ana dia fa obi kwa de chi wanim wo sa nipa pepa wanim onyam pepa wanim onyam nyina afiri ho no because bia e friend choba no ahohom bebre de di onjuma wo ho no ahohom bebre ba bia sika wo bia ahohom bon di djuma wo motia there's a more of spirit e di djuma ba bia sika e sika ho adjuma bia de make want ya se to be hwe Elisha hwe wadi die yie enye ba bia na wo se wodidi enye sa e beduro kire bi no hunu wo mpega ba bia wo mpega be free beden e beba neso na ye ba bia wakoto nsa ye den edidi na de wo hawo bia ye den abere wa brabo yes na se mete wase pa dia na se ekwan bi so no se obi ekɔ choba akodidi a onhwe ne so no fa ne chance mfrifie nkɔmra fie medi asa wo tran ho adi ne de because e bia obi we say say ye condemn choba adwuma na nye ne sa na emom se nka wo to free ho na de kofie akodi aka ne kwanso no okay kofi ya was spiritual na ya physical onse nka ho na family be ka so yedidi anya hwe bet wo nam ne yakofa bodam ni betron se ni dia wo be ka so woni but aduane so akogina akwa nchen akoto ya odi ko firi bodam ni bia ba me yate bia ma na de ko enya de open so wabodam o but ensate anyina anya den enye pe wo wiase nipa nyina moja wo yemu na so yewo nipa na yewo nimpan ebi che bi de bika wati ase yewo nipa bi oroma de obeye no abo akora so wonfa so yeden esne sa dipa no save yewo nipa bi wo hono mu a ne niema bi obeye a kire wo no bi se nipa okra wonye dipa nti yewo nipa na yeden yewo nipa ana me ka so de akosi se ade nti na ye ni nipa na ye nipa kofi ye nyina ye nipa wo beto bi da patam
Obi so da abro sai soro. Ha? Obi da patem ba bi obi da no. Ye ka setena hokra seconds a obi dwane ho mekeka wo. Obi so da abro sai soro. Esatia nyina anye pe. Yes. Minimum obi yɛ de full plane what plane mu na wosu adentia. Plane obi foko beda bia obi foko beda bia. Otena mu da osu adentia obesi fam yensi ne yensi fam. Obesi fam. Nti wi ase no ye wo level bi ho na obi nru ya. You think say bia eno ano nye no ano no. Yeah. Satia nyina anye pe. Ya mid nipa bi adum pempenso bi. Yeah. Ne nipa bi so ye den e wo fam. Sa na wi ase ne te. Nti na ye papa ne bone. Nipa nyina ntimi nye pe wo wi ase. Okay. Yeah. But that's a purpose for the ding at the great Nakoah Elisha, the great Agra. And I don't do na a friend. Now, and somehow Canada, soon hintasem dear, and your ma, any perfect nebuni pattern in Tasses, so don't or num soon cause with church, I say, now my ajum so I find 70 every war, but the way ya no could room, so many say, oh, how anyone money be a new eye, switch a radi de biada. The more I'm not in Kua D for so Edema a how no anu year de eba. Na Nyankopon edna kwa odifo na akwa Elisha de siwo de amada sama say frɛ no na how bi e da osu bia no onnam Nyankopon kwa so ne akwankyerɛ kroje e wo homa ho na afei ɔha ne amane na atuntwa adanse nkofo didi e dɔso pa se e tra ne se e ka adanse ho ha yentumi nye program kwa nyi sanse nkofo adanse o mudi ne ɛso na e dɔso so enti ne yepɛ sɛ osu nya adanse kɛse wo ba bia wo sanse enioma a ɛkyerɛ so no twedi ampo Nyankopon kwa na wotumi so obɛgye wo from Yegusu Church Commonwealth Nakoah Elisha, the prophet, the great Agra, the number no, and a good casa for dinner. So the channel say, oh, no any TV, and a Yegusu, yeah, Church Commonwealth also no, obey share, now for our from so any be here. But answer now, share the subscribe it, no offer number, none in Yamiaqua, a Church Commonwealth, now also, or how, and no money and every free. Baba, I mean, Musa say, you will seek a ye dear, and you will seek a yen dear, Anna. That is sir. You sika yedi and you sika yendi. Okay. Kofi, Baba. Obi sha Elisha. Sa ukwaji loan ye midi. They make us say, my dear. To Obi sha Elisha, person me catch and say you sika yedi, you sika yendi. Obi sha Elisha waji loan ti won't mean the fee. Loan to the bia or that store. Yeah. What that store more than 5 years, 4 years, 3 years or that store or that bontene e ho no dware e ho no didi e ho no ebibia adentia or the loan e ye adwuma asumdue nye den eni ho obi hwa Elisha efie gold wo fie eso abusua panyina tena gold so ye ni nti wiase ye wo sika ye di ne ye wo sika ye de ye ndi sika bi wo ha asumdue di ho Obi hwa Elisha agudie wo fie pa se ye kosesa pa ne yedi oboa ebi nsi na sa de ye ananya abro because e be pa ti abuso ni mu bre bi fa yaw ne atete bu ya brubro na gold wo hopa e betu dia boy pass na ya tena se ye o man we ye wo abusua bebra gold wo mu so ye ni ye wo maamefo mpanifo bi o 90 years 80 years o mu nyinam se agudie no gold wo ho eso ye ni scan da ho no nti wiase we no ye wo sika ye di ene ye wo sika so ye de ye ndi sika asumdue ni hu no ye di dabi go wudi asama ba asem ebeba ho wudi a wasumdue nye den emma nti woni no akofa o ha obi aye den ama wo ho nti obusa me sa asem yi a pesika pa akira kwai okay pesika pa akira kwai sika pa ne nya no he ba enu ni onyame nsem nhira okay kofi se nyame nhira wa de lo ye den ase nyame nhira na form za o kofi me say se nyame nhira wa onfa lo kura nye den enye hwe ende true nyame nhira no so ye de ye hia nyame nhira ne ye de watena se ama ne ho kwai e de akwankyere ne ye ma ye den agu akwamu tumi hia obi ama me wo kasa ye me de pese me boa wate je 10,000 Ghana je 10,000 ne fa ye bibi sa 10,000 bi pande ama wo no eye nyame nhira awurade ama wanya favor bi ye den nipa bi enim timi kwana ko hia wadamfo bi watu kwai for so many years me nua woni ye nkura bre mu pa na ye ko school sei ni wonu wadi nkomo afebo na watam sika kese bi aye den ama wo sa di pa ye ko fisika we wudi a asumdue wo ho because eya asumdue de ben esika be sika asumdue di ho ukoji loan wiki be so na wakomete
wiki beso na wadwendwen bebrebe all because of sikana so mudwe yeden eni ho nti bible say ono awurade ye nyame a omfa mfiri soro nyeden emrew na nyame ode fa nipa so enti wo hwa Elisha sabre am pese me ka kire wo se omuwa ne wo nhire nyina no nyame de befa obi so na yeden ama wo na obi ye nyame de befa ne so ama wo no so no you need spiritual father awurade be connect to your divine helper. We hear spiritual father. Awurade be connect na ma oboafo a nyame ayeden ayi no ama wabrabo. Entina wiase ngase bibi ni wiase. Bibi wo wiase. Yeah. Minim wo how minim amane minim di akere wo so. Nakoah Elisha the great agrani. Se wo friend me a enye wo na obeka. Na di otumi ade nyina aye no oni awurade. Yo papa me da sepa e wo ho na nsem ne de emse no na wo chechem na o na me giri se obi a wo hwe ye bia na enei na koma beto de ye because wanya emre ne adaje a kire ye nioma sunsun kwaso no nkofo abru o majoro mo nti ase so na wo de answers ahodo e de amaye pa ma ne yakoma ato ye but nsem ne de bebre wa oh but ma me musa we na afi ye fa bible kwanchefo no enye demonstrations bi ne fa dwumade ne ensi omo ye asofo omo ye atrofo no omo wie ye ebe wie omo se go aka asemo difo a onanti nyame akwae so na wie ye ewie na ho kire ene ahohiehia na bible so de open tem so nya ne ho no te sa akokohwedi a obutu kosua enyo no to so obonsam so fa de enye de enche kwa nti nipa biara ofa kwae bone so nya ne ho no ade kro free ne nsa preko pa onu awonte ne ho aso me ka akosi se enche bi asofo bi ben me kakra obae na o se papa seni kofi na opeso oben me msika okay mate me wo ho no wa frɛ me ofrɛ ya se wa frɛ malam bi okofi then think say bia me Elisha no why de wa frɛ me ofrɛ me nana yendu ase den nana me da ase nana no wabo ma me yira wo kofi nana ono wabo me yira wo na se papa de kan sem bebrem oka bia so amese mate kofi that no we say sofo no e wo malam bia on ne den edili na nyame nkoa na ema ho kwai ma obefre besi meme so anu ofin se one nipa comfort na de e kasa me record on the voice nyina kofi nti oka ne se nyina me se mate oka ya se na me do abo ade beba mba beda was me se na ewiase ni pediri mo den sa na me se okay mate to oka se me se mate ma oka bia me se mate no oka nsem nyina awie say yes say you are software they are very wicked you are software so mutimi more din den e wiase enti obi hwe Elisha nya sofo bia na ye sofo nanti nyame akwai so okasa wie de me tu ka me koy na me friends wo nhia me obai na me ka chen senti ensama na oka na onim nipa kro na ne kasa kofi na no den sanyo no chinchire nyo no am sa na me bie recording no kofi afi me bo record na for book to jo manim no patcho wa book to ge patcho sa ewiase me de sa ayonkofo sei no me ni bi nante o me wiase obi a wodi din software tons kofi unu say ewiase no afi no o ton dem fra screen na ton dem niema ti wiase no de wanfa kwai paso anya ne ho no ahode ni free ne nsa prekope okay amsafo sa pepepe de tie yemre no ya ye bre ya ne sa but yentumi nkwa Abraham fa Bible Nokwafo ne nye some demonstrations be ma wo hunu ya ka cho se ye nokre approve ade ye nokre se e ba de sa me so e ma me nchen because me de enyem na ma ye bibie nyame di for kan time in against enyo na ye bibie ne mo Bible no na obisa no ema Bible ne kira ade a ye nokre ntimi se wa se e fa ho a emma me nche me ka hwe nkyere me sire wa ada me nsa ni sa ade ewem and of course me wo hunu ye say Bible Nokwafo no eye tumi a Nyankopon e de kire nokre ase e de say nyame difo e ono ade afan but matine mpre bebre so say nya ono so Bible no e na e di ne djuma ene ye won sema hudu bi e ba be kana approve ye nokra wo ase baba minimara so focus ye bi e wo Ghana na so for no Amianum no krani. Why ye juma no pa? Yes. A doma guni na asri nyasem keto. But it is so they
as nen sore na o miamia bebre Okay. am boss on di che okra be hu nipa nipa kwa America Suffer Ben no. for the sake of one here so we say be boss na be ya Okay. nkofo be hu nipa America na Okay. say unim asori e fe no resurrection I'm sorry, resurrection power. Yes, New yes, generation yes, church. yes. Resurrection power, new generation. Meaning pa Reverend Dr. Kwadwo Boakye. Anthony Boakye. And Anthony Kwadwo Boakye. South Penny. As of Penny, which is why you man at papa. Why then? Na I say rumors be in nam wantini be near the other. Men pese me gye asem na tum well a content kura da man san kom de but se ne nkofo si ka do no me pese me hunu bible do kwafo no e prove che se no kura nkofo si ase waka nkyene gu Hwan reverend South Penny. Kofi. Se mo a metiti no wache no me nhye dan Ade ba ko nie. Elisha bewu. Nti se waka nkyene gu a owu ye mfaso de ma nipa dasani bia. Nipa bia ni wi aso be kire ko. Nti si ade na opese wu. Pese mo se de nkofo kana no kwa ase uko social media ase nkofo chocho nsem bi de to Enye no kure. me pese me gye de ba to se se na wo kana e content kura da but ye improving eba so muna ye hwa ade wa Hawaii na encha obia asem to yes yes Bible oye Nokwafo Reverend Anthony Kwadwo Boakye se wawu a tware kwa japoku ne nsabonko so Anthony Kwadwo Boakye se wawu a se wonwu ya kwa japoku nsanifa so ntententem onwu ya okay kofi wote ase Ye mbo wo ntu nipa so wa bra wote ase wo to kura de me dem jo kwa me so mi mu biem me ba hwe masem kan to so biem Bible ye Nokwafo Reverend Anthony Kwadwo Boakye papa no se ne ho edodo no na ne ho mfa no se sie ya me ka se ya tware kwa japoku nsabonko so ne ho mfa no a okay kofi ne ho mfa no yes wote ase oyo okrate ase fo nti obi hwe Elisha sabre ya Bible so de wani ehu na di hu adanse ade a wani hu ye nka nto nipa so yeah de nipa guo bia na wawie ye okay okay I was for the great agra and our tenant kind of prophet now kwa Elisha or no osofopon kese a odi asafo ye fe no King of Heavens abetim awasase so se ne ye hya se ye ka che no ene mu anam so nyame akwa wo odwo so na so re kakraka ne ne manso ne enema bi e ba asase nti asori no madwuragu ya de but ye ka na ya but I was here and now sorry no baby na isi obi o ba nyame akwa aduadua mu akonya asase ye ono ane dia opeso si nyame fie ewo so na nyame ma ehia nyame ewo ho nti bisira wo ada ebinum asase eboa so nyame dwuma de oboa nyame so eboa wo nti so kakra bia betumi aboa nyame difo bia no se papa me so me die nie momo number ne da so no pacho fa send the number na da so e momo number o de kakra send nyame difo a nyame difo nso enhira ewo akire no so nsa ebetumi aka na aboa ma bibia ayeka ma obi okra no ni papa da so papa me die nie but ene na bra wa sesa say papa onna wo ho da mpa bo de beta wachi no ayempa boy so panti bi so also de kakra no fa beta papa echi na mo ama bibia enye kama TV a wo hwei Nakoah Elisha TV. Nakoah Elisha TV. But you subscribe na like video na share ma foforo so enye bi nhwe na omo so subscribe. Ja bi share no ntine ni ncho medin edi Kofi Poku. Next week ye wo ho bia na ye de emu nsem na ede bebro. Yakra mu na.